the darkness. Hallelujah. Amen. Yada onyankopon ase se ode yankwa ache yen. Ebremu de kame ho ne yentu dwumade no nhye asaforade sai sanse yakoti yankopon. Yana wase makasa sida enka. Yana wase wode waye de kusu a wo ye de oba be ye. Jadwadi ehye wonsa. Kra bia o hwe yen ya o tie yen. Jumadi enkwawe no na nam so ahyira wo ma wo Yesu Kristo Nazareth ni dimo ene ebompa ya gidifo ina nka se amen. Amen. Oh amen. Amen. Brother Radiasi. Enenso ye da fofra. Erade aye. Oh Jesus. Enti ye nyina ye be kabo. Aya to enije enum. Yes. Amen. Rade. Enti anumre ise Rade ama wo kwa na wo kra. Eda so ti ase. Na wo tachema. Eda bojim ne moje du ma fusane a ye ni David nya adwen na ye nkan cheba se hina no ne se free resant pepe mu ne obi bi ni won ye Rade se ye se ni tumi abu tumi na so bi e won na fast da Rade ye o ma won abi bi ye se koso na Rade ase won se ye ko ye ko to de ni mu a ye ma ye na se no so se ya de se bi asida bre ye ne Rade ase na se Nashani de company munya Jesus free woman who cry in answer Rade oh what be in answer de company on the other Jesus yeda was it so am I pa shamada bojo yeda was it enti wabia wa ya mayen onyame edosu onyame fata aye yeyina ya tu se wadia wa ya maye todia boyami edosu onyame fata Kwaji awudi aji yen Rade Edosu Yesu Orami Fata Aye Eti mo ma yeshua Ejo Nyamye Adonyamye Orami Fata Anadimu ma yeshira Yeshua Adonyamye Nyamye Onyame Fata Eti uye Nyame kasi Nabutu Miso Nyamye Uye Nyame kasi Namado Jesus
Monday, Mama Nina, that's to say, I didn't go, what is Sompa? We are singing a moment here. Yes, who Christ, I didn't go, yes, what is Sompa? Yes, Marina, yes, Marina. Jesus. Yes, Lord. It's when you was sitting Jesus. And I dream. When you was sitting I am every. Yeah, to say. Before any man. And I do want you to sit
who sorry. Yeah, no to do what you say. Yeah, minimum. Anarchy. Yes, so yes, Asasaya. Yeah, then what you see what once so good. I come in the war. I come in. Mini war. Mini war. Yeah. I love. What you call your soul? Who sorry anything? Mama me, I'm a yes, so ya sorry. See that I come in and I dream me new yeah. I just want to bless this year. That's when I'm for Jesus Christ. But I did him that cover you couldn't be for the I'm not the new one. But I saw for more. As I said to your brother, that the other no can say, hey, you don't see that. See, I come in the world. I come in. Oh, yeah. And I'm just so pissed off. The rooster will see. Yeah, to say. Amen. Energy. Yes, so yes, I need it. Sayadana. Sidana. Yet I was single in the beginning. You are yet to make a good when you're away. What you so come with your tea? Well, Mamma so come with your boy and your fear. And if you did not count fire one part, not that your mother was you. Yet to be put there and said to me, be a yanua. That the enemy did not mount. And you know what thing could be. I was sick could be before. Jenny Ampon, that I was sick. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ebre edu se onyankopon tumi na ho ade adadi wa ha ya sori awurade no. Eso no twede ampo onyankopon ni se ye dana ko a edi kire wo. Na obi wo ho nso kra bi afe na ohwe ye. Na ne da wuhia onyame ni pai. Na se wutie na num asem awurade de asoma no. O se ebre bia ne odifo a awurade yini ma oman no. Na ye ebre yi su de awurade asoma no se onfa asem mre. Na kenkan 1 Samuel chapter 9, Bible say odifo Samuel yes Saul na bofra ne kan ho asem say odifo bi wo kuro yi mu a yenkwa ne nchen na ono de yakwa ne nchen obeka yakwan ho asem a kire na sa odifo nanum asem enter form da 25 years ni odifo e hye nkom hyase e kan wonyankopon asem kan nyame ahi ntasem yani papa nante ya onka asem anu ntom fom da e kire se ogina awurade din mu na okasa hallelujah na ebremu sadifo e wa ha onyame akwa e wa ha osomafo e wa ha se odi awurade asem e brown na nwumre uni chafa bia se udwane fra fidie no ho tena se na gebre ne tie onyankopon akwa no ya kwa ne nche ni din ni nie Bishop Albert Saki Kwapon ani die kwa so papa ye mo akwa baba afidi so asafo me ma waburu ya me shira na asafo mo mpo mo te sen Awurade adaro me ado ho ye pa Cedar wa tim ni nyina mo mpo mo ye won dey pa ti ase and ye Cedar our hwefo na etiefo nyina so se omo ho ye papa amen Nyankopon shira opi yes semre bia wo sai wo mre ne wadaje na one ye som e Sompa TV ene Sompa radio sanya mre bia meka kire ono saa na tetefo no yoye saa na somafo bre no yoya onyankopon ma osoro bie ma won na onyankopon hye won animonyam ti ye bre wo so nyame obe hye won animonyam amen afa bia na ne de kan a o hye TV a ana o de to ha ya saa bre de Cedar awa efri eda dwoada ekosi ni fiada ebo non kronkosi no ndua ana ye de Cedar awa no brew na hintasem ba kwa nsan wo Cedar awa mu ne se ye tie nyame asem wie na ye bom paya
nyame gu so oya dance My God. nipa koma so abisade no nyankopɔn de anu yie ɛnwa na adanse no eyepi ɛda bi a yɛbodin sɛ ɛda okuada yɛde adanse brɛw ɛda bi a yɛbodin sɛ fiada yɛde adanse brɛw nipa pi na frɛso mo bedi adanse mpo a onya kwan ɛmbɔ nwuram na ɛba saa na yɛse ɛyɛ yɛwɔ adanse no voice note na send my numbers na good TV na animu ni nyina numbers 3 ni nyina yɛ WhatsApp line so share ya free Europe say ya Asia America Ghana baby bi o share ya free bia wo betimi asene eye wadanse no ye no voice note eye bebo ama atiefo ne ahwefo so atie wadanse na wanya awurade mu gidie say na Yesu bisa akwatafo nkro na wamfa won adanse ama no ubisa wona ase no menu mienu de ye de adanse be ma awurade na awurade be kwaso aya de foforo so amaye sabre de yanko space ne so yanko Facebook ni YouTube na na so aye hye na ye mo ne ye som no akwaba na sabre de me fa akonya so na eye azuka bema eye obo fa dade fa na one na pamfo eye Kevin no mo na ya no mo wo MCR ho omo chinchin fidie no mo na mo de ya abo awura eye social media handles no so a na ye di atwaguo wo ho a otifie na o hwe ye fefefefe sabre so ma menchia eye David so e won cry ono so ne Alex no mo ne your friends systematic say wa ko di tachima me ma wajo wo ba bi ho bia nyankopon o nhira sabre de yanko space na so General Eradi Nyankopon enhyira Gladys Ochre ewo Facebook no so Linda Owusu enso wo so Felicia Boaten ewo so Nana ya Abodi enso ewo so set Cedar mensa wo so Safu Junior wo so Prong ewo so Alice Amwaten wo so Nana Jesiwa enso wo so Asumani Root wo so Samson na Grace Sam ewo so Adepa Sheila enso ewo so Nshiraba ewo so yanko osofu yimanso nchen no nto asomai Facebook wa Mavis Ampoma ewo so Mr. Apia Kwaten aka Beza ono nso ewo so sanso ana Obaya Sapoma enso ewo so Lydia Akanwe ewo so sanso na Aisha Dauda ewo so Dina Asare ewo so Alice Amwaten ewo so Nana Fia ewo so omunyina egusu omohwe enti enkoso and the sentence so aka Veronica was so okay sada ubura YouTube wono so a inhraba ewo YouTube ene yesom Halidu Musa ewo ho Zinabu Amadu Boampon yaw enso ewo ho Nana Akoso Adwamena Suzy Danso Nana yaw Jamfi enso ne ye esom Cecilia Abna Ntoso Rose Ajekum ene ye esom Angelina ene ye esom o YouTube ena Nora Yadom eni nipa pi ewo YouTube on mo one yen esum abena agye ewo YouTube on mo one yen esum den nya men shira mo pi ewo space na so sabre dia obe like Sompa page no that's right na wa share link no share link no that's right group bia others wo fans so fa link no tum na fa comments so emra na medical ka cho say Yesu kono asamba ko de jaye nyina eye great commission obi bia wo hwam ya wotie mi osese wonya sachire wie otinyame asem no wie a ose wo so ko wie safa na nyina ko ka asem papa no e kire abodie bia na de obaji adi no yamanesu enhye agya ene oba ene susu nkrogudi mu na one ye wo ho e de kosi sen bia se ewie na Daniel so ka no Daniel chapter 12 no verse 3 no oseb na badwuma no ebehwren asante kasa yese obi ye badwuma na chese wadwumu ye den edoye na chese ose di otimeka otimi di akra baako de mawrade obehwren se osoro nsoro na di otimi di nipa pi ba osoro ahini no obehwren se da pem ensoro na osofo na chese akra yie no ehia papa enti no se said the boy ni ba ko pesa kira na adwene a osoro abofo pempem osofo mo anije na mo
to nnwom ɔsoro kurom hɔ no ɔsɔfoɔ na abɔfoɔ ne abɔfoɔ to nnwom bɔ senkuo ɛmɛwura heavy bɛyɛ de o wa ɔhyɛ mi a ɔtie no bɔ mmɔden a kura esun unsun mu kura yenum light wom kura yentua bells bi awo azuka bema yenyina yesiesie ho na yekɔ kurom ɔbɛyɛ de hallelujah amen yɛba se pɛ na yɛsan ka kyerɛ wo sɛ wo haw no nyame betimi ayɛ ama ɔba no abrɔnsɛm afa no nomum no nyame betimi agye no ama wo kunu no oyire no w'adwuma no nyame betimi ayɛ dɛn agye no ama ɛno nti yɛba yɛse fansi osi tv no so o radio no anim baabi bi a wohwɛ ya wotie yɛ bia wo a woyi so smartphone a ɔyɛ dɛn ɔhwɛ wɔ phone no so YouTube no fa nso no si wo nkyɛn na mena nyame asɛm ɔbɛyi na yɛbɔ mpa nyina na nyame tumi ne yɛ dɛn ɛbɔ wura mu saa nso na ɔwɔ documents bia fago tv nim ade a yɛfrɛ no sɛ o passport o CV photo bi o baby yare o baby bronsam fa no nomum da bi ameka kyerɛw sɛ baabi bi a ɔba no aduru no ɔne ne ho a ɔtumi gyina woso ne ti hwɛ wie mu no ɔne ne ho baabi bi aduru gye sɛ nyame de ne nsa yɛ dɛn ɛka no na asɔɔlo sɔɔlo a eduru baabi a ɔkɔgye tumidie krataa sɛ ɔtoa asuafoɔ no wɔ Damascus kwan so no ɔsɔfoɔ na polisi ntumi stop no obi ntumi stop no gye ho konkron na enti ɔse ayerɛ mo bi teɛ ɛwɔ Damascus kwan so ne ohu ya ne sɛ na wahwe ase na ɔte ne wɔ nasum sɛ sɔ na ɛni gye sɛ mo wɔsɛ afiri saa da no ɔne honam ne mogya ɛntogyina bio enti wo ba no nyame de ne nsa bɛka amen ebi ɛnɛ da nkoa na wotie ɛyɛ Cedar awa ɛyɛ meyɛ onyame somafoɔ a nyame asoma me sɛ memfa ɔno awurade no ankasa na hinta sɛ mmra nyemma na baabi bi ɔwɔ bia no mewie me ne wo mmɔ mpae ɛnyɛ ɔsoma sɛm ɛna ɛnyɛ doctrine sɛm na botae bɛnti na woba asase so nyame de woba asase wei so ma botae nyame amfa wo ma asase so bɛwu tɔfowuo bɛwu ntɛm bɛyare basabasa na ka Nyankopɔn soma ne ba no sɛ ne man tampia no mu no yɛmfa nya yayaresa ka wɔn soma ne dɔba no sɛ ɔmbɛtua ka na yɛdeɛ no enti ɔsɛ wawie yɛka no etua ɛwɔ asɛnnua no so enti mu a meba afidie so nsɛm a meka ya onya ho ahotɔsoɔ wotie egyenga na yɛbɔ onya ho tɔsoɔ a wodi yɛkyi no bɔn adanse a ɔmofa obi sɛ yɛba afidie so ɔsɔfo yɛ adanse a emo yade omo abubuo omo hu ade omo adwuma sɛyɛ omo aware sɛm omo a ɛnane mo fibroid ɛnti edru Saturday anopa so a de memo hu sɛ nyame asoma Cedar papa Cedar ne ni team ne sɛ edru Saturday a fa TV no eto Sompa TV hoda anopa no nsia ne fa ekosi sɛ nonkro ne fa bɛbɔ eko nondu na hwɛ enye ne na ya hwɛ adwuma sɛ nyame asoma mo am won kra ne potem nyina ahomache ɛyɛ 5:30 to 6 no every Monday to Sunday ahomache bi afa TV no to ɛyɛ tara 1 na hwɛ nyame gusu a ɔgye ne hallelujah amen na ɔkyena sɛ na mo nyina onim na bosomi biara Sompa FM ɛwɔ nsama Awurade na me so ɛde dom ahwɛfo ne atiefo nyina enti me so ɔkyena nyame yɛ adoma ɛyɛ watch night ɛyɛ anadwomo apesre nyina na nyɛ obiara na ɔsɔfo obetimi aba ho ɛno nti no bosomi bia me wɔ mpaebɔ a mebɔ ne general direction a meyɛ man nyamemma enti sɛ wotie me ɔmo amudi adanse me ɔsɛ me ba papa no ɔkyerɛ me sɛ me nkɔyɛ ade me kɔyɛ yɛ no nneɛma no bi na yɛ amekyɛ no TV no so ti me se wo a wo yare biara obi bi yare bia wo na wo hwɛ no bɔbɔde yɛ sɛ ɔkyena no pa kɔpa ade yɛ friend sɛ olive oil ɛtɔ ti oil ni yɛ olive oil yɛ wo mu ahodoɔ bebree yɛ wɔ sobroso wɔ hɔ sabroso wɔ hɔ yɛ wɔ Borges oil wɔ hɔ yɛ wɔ bɛɛ wɔ hɔ saa mmiɛnsa ni nyinaa
de wene je ho bia virgin oil no mu nyina to baako enkoto kese bia na mebo so mpaye obi o yare biara o kyerɛ mɛkyerɛ o de bɛyɛ saa nso na obi wɔ hɔ se de bia da yɛ so basa se susu otimu sɛ ne nneɛma forma na ne nneɛma ɛba ne sikasɛm ba form ne business partners asɛ ne nneɛma ɔbrɛ nneɛma ho ɔkra nneɛma kora kwan ana yɛtɔ ne nneɛma ɔkɔyi nneɛma containers nneɛma ne business partners nneɛma ɛba form kɔpɛ nkyene boɔ no bi tɔ deɛ ɛyɛ amafra ne sɛ adankyene no kɔpɛ bi tɔ na ɔkyena mehyira so na mɛkyerɛ wo de bɛyɛ ɛwɔ TV so na mo a mobɛtumi anya kwan aba watch night ne bi ne azuka bɛma sɛ wontimi mma ne sɛ ɔba hɔ na bɛkyɛnkyɛm fidie no ɛnti ɔno deɛ ɔbɛtena ha ya Mohammed Ali wobɛtena me nkyɛn wɔ ha ya nti wo deɛ ɔwɔ ha ya ɔkyerɛ ɛba bɛtoa wɔ ha na yɛabɔ so mpaeɛ na yɛbɛtumi aba asɔre fie hɔ deɛ yɛba na yɛde ayɛ dɛn aba ba mefa akwanya so na mekyia sɔfo panyi Peter ɛyɛ Kwame Aponsa sɔfo panyi apostle mekyia baabi bi ɔwɔ bia attack mekyia ɔne sɔfo maame hallelujah amen na ɛna anwummerɛ yi enti ɔkyena adankyɛ no bi na MCR mɔde ato so no Nyankopɔn ɔnhyira mo pii mo bɔ adwuma Kevin so yɛ ata ɔbɔ adwuma wɔ akyirɛ Nyame nhyira wɔ MCR hɔ Nyame nhyira mo na saa bere yi deɛ ɛbra so sɛ yɛtie Onyankopɔn asɛm ɔsɔfo Yesu ɛkɔ no ɔka nneɛma wɔ ne nsɛm bɛɛ mmiɛnsa bi a Yesu ɛkɔ no ɔkaeɛ na mu baako a ɔsɔfo yɛnhyɛ ne nsopa ne sɛ ɔsɛ yɛmmɔ mpaeɛ na yɛankɔ nsɔhwɛm enti obi bia yɛ ho taa mmɔ mpaeɛ bia mekasa kyerɛ Nyame ba enti ɛnyɛ sɛ nneɛma mu ayɛ den anaasɛ nneɛma mu ayɛ mmerɛ anaasɛ nneɛma nkɔ yie wobɛyɛ Kristoni a wasɛdeɛ baako ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ mpaebɔfoɔ sɛ ɔyɛ ɔsɔfoɔ onyɛ ɔsɔfoɔ ɛwɔ sɛdeɛ baako ne sɛ ɔyɛ mpaebɔfoɔ na mpaebɔ no yɛwɔ ahodoɔ bebree a yɛbɔ we have types of prayers ɛna ogyidie no soso yɛ bebree obi wɔ korɔ besebesebese n'ano saa mpae no bi na ha na kɔbɔ obie ɛwɔ hyɛlo mpaebɔ no ɛna yɛwɔ mpaebɔ bi so a yɛbie yɛ ano yɛbɔ ɛma nipa te ɛno bi na Silas ɛne Paul ọmọ bọọyẹ ẹwọ Acts chapter 16 no Bible sẹ mpaebọ no ọmọ wọ area hɔ nyinaa tie ọmọ te sɛ Paul ne Silas ọmọ bɔ mpaeɛ ọmọ bɔ ɛnibere mpaeɛ saa mpaeɛ no bi soso ɛna church no asomɔfoɔ no bɔɔyɛ ɛwɔ Acts chapter 12 no ɛwɔ Maria efie hɔ John Mark maame fie hɔ no saa mpaeɛ no bi nti wɔ mpaeɛ ahodoɔ a yɛbɔ nti no Yesu sɛ mayɛ nya mpaebɔ da enti na wɔtwe a yɛawura bosome foforo mu nsɛm a meyɛ den mede bra ahwɛfoɔ no sɛ frɛ Awurade wɔ mpaebom na ɔsɔfo nipa bebree abama bu nipa bebree ahodwo nipa bebree apaaba enti nipa bebree ntimi mfrɛ Awurade bio obi hwɛ me obi tie me na wɔre egu obi hwɛ me obi tie me ne ma na ɛsɛe obi hwɛ me obi tie me yadeɛ no dɔɔso yade koro na aba oso no aba obi so ɔkɔ hospital ɔno ma duro no yadeɛ ne yɛ dan ɛkɔ adenti na nko awo deɛ ne deɛ ebusua bi wɔ hɔ kopie ma ɔsɔfo yadeɛ bɔ wa yadeɛ ne ntimi nkɔ da ebusua bi wɔ yadeɛ ɛnne ne yɛ fɛ ne sɛ ebusua yadeɛ ɛbɔ wa yadeɛ ne ntimi mfiri wɔ so da ɔsɔfo ebusua bi wɔ awɔre egu sɛ kim aware no enye yie biom ahwe onya bi nware biom nti wobɛkɔ fi hɔ no ɔmo nyinaa sam hɔ aso mo nyinaa kɔ asɔre ɔsɔfo na kyɛ sɛ wɔ sɛ wo sɛ nipa no ofrɛ Awurade yɛ wɔ nneɛma bi wɔ Nyame tere ne nsa ma wo a na wura mfi sɛ Nyame tere ne nsa wɔ Misrim ɔhene Pharaoh sɛ this is the finger of God ɔsɛ wei ɛyɛ Nyame nsa enti obi hwɛ me obi tie me
aso ene o mo mpa ye bi o se ma bo mpa ya ma bere aso ne wura fi se Thessalonica no Bible no so da ne bed no so Thessalonica ngoma no say we should pray without ceasing ya mo mpa ye da ya nya da ya mere that thing na wo bere Jew for bon pa emprensa dako anopa ewia enwumere Islam for bon pa ye imprenum edakoro omo ye sala 5 times a day ye nuanom kremofo nyina me mama salam alaikum alaikum salam mo baby mo bi amechia mo osofo mo bon pa ye 5 times a day Yesu di oba ye Yesu say 3 times so 5 times no esha or say ye mompa ye da ye mere enti Yesu de enti udidi abompa ye o ye adwuma abompa ye o koda abompa ye baby onam bia abompa ye o kwa asori abompa ye o ti TV no ho anwumere ya abompa ye anso sofo de na ye hu obi say na warrior no baby aduru ide ho na ka kire wo na so bibi ye urade yo na obofo na sem obisa Maria o simre na ya hye no ye besa ya babiom no na okutaba wawo enne me show bi nkom wa wo hye se Awurade mfa ba no be nchao adwuma na ho aya de no me frɛ adwuma ma me frɛ hyɛbere mu aboafo ma destiny helpers emra wo fie ho emra wa bra bom wa usu no enane sede twere sene se anopa yi na osu no aya den anwumre yi na osu no aya den ebedu okyena anopa ebedu okyena anwumre no na dane sede hallelujah amen enti sorry na ya dan fra urade enne nipa bebre so kwaye ofa so fra urade no gidie nim o se said your bell radin chene se o gidi se rade wo ho na obi bibiara wo frɛ no na so for kwaye nipa bi so fa so frɛ rade no eno de ye beba ho emra o kan 1 Samuel chapter 30 no emra David ni kuro Ziklag kuro no atamfo be fa kuro no na omo hye kuro no nyina na omo fa emum emma ne nkura no koye no David bae no David person bom pae no David fa kwan bi so yes o se yemfa osofo tade no emere na yehwe tade ahodo ayehye e de bi de osofo tade ahodo ayehye wa ye lesbian wie obom pae lesbian tade na wa koye gay atade na no de frɛ rade oh zan na nyame beje wo so ofre ne mpra dan mu ho a no de prata de onu ne ho dabio o se ye nu ye ho akwampampa so oh my god na ye sakira ya adwen firi ya kwan bone so a ye na yesu frɛ urade ya eno no be firi suru mo suru eno bi tie obebɔ mpa o ya aka anso Yesu kanu Matthew chapter 6 o say yemfa yenuanom fon so anche wona o so eja Nyankopon so mfa ne de nche enti won sa bronsam ye o say abo owo eye onetefu che awuremu mmo anyina enti ye di owo gira ho ma bronsam enti ne friends owo dada no the old serpent entoni natifie o se debi o hye obufu debi o ya ade ma obufu nkasa no ho enti wo bom paye na mpa bo no nya dan o se me Nyankopon me nkwati ma asem enti wo ya aka no be dan obi ne kuru ya aka obi ne yire ya aka na wo hwe mo se wetu da fom wetu da ho se so wo da ho konyo menya ho na wo da hallelujah amen yanko twere sem no ho na obom pa Awurade betie 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. 1 Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Where there are someone na Jabez nya no nyam esne ne nuanom na ne nato ne din Jabez efiri se o kan se me de yaw ene wo no na Jabez frɛ Israel Nyankopɔn se sanka wo hyira me na watre me hie mu na wonsa adi machi
na wa ma bɔne bi amɛyɛ me na ya obi amɛka me na onyankopɔn ma de ɔsrɛɛ no ɛba mu. Hallelujah. Amen. And so for yenhwe Jabez sana. Na yemfa ntoto ye ho. Wo say Jabez o se nina. Eto ne din Jabez. Na on say I bear him in pain because I bear him in pain. Na che so se yaw mu na me wo no. Na che se ebusua no ohawo abeto no no. Enti sa hawo ni nyina mu no fa ya. Or the word Jabez or two din. And to obey Shem obi tie me. The to ma meno. The to papa no. Ebusia konto ntwe no. Emu no wako free. And ya wo say, o friend radia on you so biom. And the water can say ye de ye fie ho de. Ye de ye busia ne de. Nipa nyini nche. Nipa kwa ware a enye ye. Nipa nya awo. And so Jabez free say busia na bi mo. And of friend radia. And radia etie no enti wo a wo hwɛ me ahotie me na wo frɛ wurade yes fie ho emabunu no nye yie yes sai emabunu no mema no ye tonsanom na adwama gu omo so wo ma ne de wo frɛ wurade beje wo yes fie ho no ye nyini nche ye ni ye bere so aba aso wo a wo hwɛ me ahotie me no me ka cho se wo frɛ wurade a wurade beje wo so na wo bedi wo bere so de Abba Jabez friend rade no na nya se da no friend rade na no ye no o se edi na say bosome mienu o se afedru ya no na di o se na ye nyina enti obi wo ha wo bompa ye nne no empaibo no ye adwuma na ebe pie kina obi de beba adechiyen bosome se nne let's see about this time na obi so kuta triplets amen. Enti Acts chapter 2 verse 40 no. Acts chapter 2 verse 40 no. Na ye dem paebo no ehhehye so enti wa wo hwem abusuan ba mu na ufre kro ba mu na ufre eno aye limitation ama wo se eye se ya na ekoso ena ye se sa area de ye ton a ye nto ye dua enye yie uni nipa wo bedua ebe ye yie hallelujah Genesis chapter 26 so say Isaac ewom say inflation no aye den niam mu aye den amafo tutu kwan Isaac wo de tana ha ya na Bible say Isaac tena ho no odua o no odua ye de na ye ewurade to nhyiransi ogu so na otwa aduo so ne oha wo a wo hwem a wo tie me emfa ho nioma ekoso e wo dwam ho emfa ho nioma ekoso e wo bebe bia wo shop no wo no bebe bia wo ye adwuma abaya adwuma num ankra adwuma num nyame tere ne nsama wa nyame nhira no ba ho a wo sa problem no be solve na bia wo ye biara no ebe ye yie ente ba sa me ba be ka kire obi a wo hwa me nyame ba bi a wo nyame mu gidie se nyankopon se wo oya ne ba yes enti frɛ no yes obeje wo so yenti Acts chapter 2 verse 40 no na odi nsem beble kan ho di wona dance nsem beble kan di wona dance na otu wonfo se moma wanye mu mfiri na ma moma yenyi mu mfiri enema abusua konto twemo ensi Cedar our team ni Cedar our ahwefo Sompa TV ahwefo mo hwe wo space ni so Facebook enye ya person kwa na busuabo ne wo ho enye ya person na busuabo ho firi mu anipa wu ntem wo firi mu aware seye wo firi mu a o boniye wo mu wo firi mu person wo som nyame a onteme nsom nyame na mu aye de na ye wo sa busua no Yesu ba ye kofa sa ansase ne so da komeka wasem okay osi krobu wo kura na Sebulon ne Naphtali eye kura de ben eye owuo asase ni kura eye sum bi utimu anu ma papa ma anso Yesu ko fa ho no osi han kese the greater light mega light my God then eto so baby mega obi aso mechi ano hallelujah and na die na me pese me ka kire wo me ba se me be ka kire se o se nyame ma bompaya o se gidi for bompaya bibi ye den esi enti ye chi ya Yakubu eye
your friend say Yohane Nuyano. You didn't crack the Kumuno. Asafo no ampa bao. Bible say na ya say chipita. And so asafo no ebo by. Or say constant prayer was offered by the church. Or say asafo na asafo bija edum. Nyame man sorry. Yes. Christopher sorry. Asafo no sorry. Nyame man sorry. Baby on share be sorry. Afi no kwa wiye. Accident ni yanyintum. Owo no yanyintum. Eka no yanyintum. Aware say ye no yanyintum. Suje die no yanyintum. Ye be wiye afi ye. Hallelujah. Amen. Shalom. Peace. God bless you, Bishop. Na me ba na me san kanfo wo a o hwe me a o tie me a o nyamfa Awurade Yesu Kristo se wa Awurade ene o kra agenkwa se bra ye bre nyina obi ankunkura wa ankasa wo na owu na ena okọ te me kanfo Awurade ma se o nyamfa Awurade Yesu Kristo se o kra na wa agenkwa ene eya adwensa kira ene ye oje eda o se akoma keke na edigidi ano ena edi pan mu edi konkwa nchim se na Roma fo nwoma no kan ti fa homa Awurade na Awurade de o se onsem obi bia o se bra na obejew ene believers church bia nyame honhom wo bia my God ojidi afa ho kodom na soma Awurade na botanti Awurade do ba asase Awurade be ma na bem amen Yesu demo amen amen kasa Awurade Yesu ena nwumre ena nadwe ena homache ena awie matie wasem manya wo mujidi meda wase se meda so te ase na ena nwumre matie wasem yi pe wano na da Awurade ase pe wano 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 da Awurade ase yes Awurade ase in the name of Jesus Christ. Mo space no so nyina mo koso an share link no mo share link no mo fa mo comments mra na fa fon fro nua fro bi se Cedar awa nyame soma fo na waka ne ho asem no ono ne team no de empire ball no ahyase o na wo mo bi on fa ne nso ne documents nguso na dance ne AAP prayer number 1 osofo nipa ye friend say Jabez yes obomoden ankasa de nani to fom yes eno hu nuama eto o ma me de o ma me fa mu no o hu se saa de ne bi pese ye den eto no enti mpaye di kan ade bi a wo mpe my God ato ma me pen na wo so mpe se to wo de ato papa pen a wo mpe se bi to wo de ato unua bi pen na wo mpe se wo de eto osofo ye kan se ya obo oni nua soma Awurade sa ansoso no odu ni mpanyin fie so odane kowensani odane nipa ye friends odwamamoni odane yarefo sa de no mpe se bi ye den eto obi ehwe me utim o papa nya sika pa anso toto cars biebie nyuma sisi dan ansoso wa ni ne breso aba saa de no wo ensese wo bi ye den eto wo bedu breso aba e bi wo ha ye nko school e wo e wo se o matimi ko school e wo se o timi bo abode e wo se ye ho professor for ofie ho ye ho medical doctors ne engineer for ofie ho ene ye ho lawyers ne judges ofie ho wo ka ho bi o maka ho bi ene die na on pese wo no ebeto wo kasa Awurade Yesu ena no Jabez
deɛ to ɔmaame no deɛ to ɔmaame no ɔka kyerɛ awurade sɛ ɛma bi nto no awurade tie no ɛna anadwo yi ahomakyen baabi biara mewɔ biara mesrɛ ade bɔne ato me maame me papa pɛn abusuani bi pɛn me nana me nuanom ɛpɛ sɛ to me anasa ade bɔne bi ato me pɛn ɛfiri me so na saa ade bɔne no ɛpɛ sɛ ɛba ɛnɛ dɛn menyi ntom never again open your mouth and pray ɛnyi ntom in the name of Jesus Christ. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. Prayer number 2. Also for ɔsɛ sɛ awurade sɛ wotie me na woatrɛ me Jabes mahyɛ mu na Bible sɛ deɛ ɔserɛ yɛ nyinaa ɛnɛ wo serɛ adeɛ bi a ɔbɔnefoɔ no de too so ompɛ obu wa oboni e na wo sere ba obu wa yade o sere yaresa obu wa adwuma o sere adwuma eye sika o sere eye enyini cha o sere nyini che efi onipa enyini che da ya o so nyina da ya bone nyina o se onyi ntum sere nyini che Bible so onim de hia wo asoji so obisa no kasa urade Yesu Jabes sere de opɛ na urade ma no ba mu Jabes ni ho me breso nie me so mesre ma me ho mesre ma madwuma mesre ma me ma mesre ma me kunu mesre ma me yire mesre ma me nuanom mesre ma masafo ma se ya me boafo mesre ma wo se ya pe wano na sere pe wano na bopai open your mouth and pray pe wano na bopai Jabes Israel everybody tie Jabes Israel everybody tie Jabes Israel everybody man also Israel
Jesus Christ. Tiamu amen prensa. Amen. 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 Obi hwe me otie me waso dae no hwafuna. Dae bo a woso a me kyerɛkyɛ dae ahodo bebrem ya mra ne tie na men dae bo a woso a e de ohaw na ebrem. Dae bo okra woso a wankasa honhom kra nye wuye. E na wo bom pai sɛ dae boni bi amaso. Ye me ba so me kura so me break dae na out. Dae papa amaso dae ne mrem. Dae bon me sign no. Kasa Awurade Yesu. Osi ye gitumu a. Ebe ye adwuma. Ya mpreso a. Enye adwuma. Dae boni amaso. Me ba aso. Me kura aso. Me yere aso. Adwuma ye fo aso. Me san dae boni. Me san dae boni. Dae papa amaso. Dae papa ya aso. Dae ne mremo. Wo Yesu demo. Open your mouth and pray. There wa na bo. There wa na bo. There wa kaya ne there won kaya. There wa kaya ne there won kaya. Wo Yesu demo. Yesu demo. Jesus Christ. Shout, I break out any evil dreams. I break out 3 times. Any evil dreams, I break out.
I break out. I break out. More Facebook no so ne YouTube ni nyina mon type any evil dreams. I break out. Hallelujah. Amen. Bible says send your GDS setie no. Enye hosa. Ye about the last prayer. Wo di fi ho nyina share adensa. Ade bi eda wakoma so. O chena wanwuma so o bekọ. O sere urade se wadi frenye nhira ofi benye nhira. Ena wo beda o sere urade se o ma wo na mo nya wo de. O da so so o beda. Wo eye mabu 70 miensa yimaduonu 9. Tire sem na aka Proverbs 3:24. Bon pa fa ofi ho wadwuma mu ho. O chena ba bi o bekọ bi ade da wakoma so. So share adensa bi wan na bon pa last prayer. Jesus Christ. Asofo de meka bia yenye so wo fia na ekọ babia obi a wo hye yen a wo tie yen a wo peba ene ye freba ma amen ye freba ma amen obi a wo hye ya wo tie yen a wo yare ene ayare san to wo so amen je wa yare sa amen je wa yare sa amen je wa yare sa amen obi a wo hye ya wo tie opa djuma ene ye frɛ djuma ma amen ye frɛ djuma ma amen ye frɛ djuma ma amen obi a wo hye ya wo tie onkrata sem obi man so wa djuma sem nkrata sem nye amen juma sem nye ye amen ka sem nye ye amen bi a wo hweme a wo teme a wo so da ye bone ene me di Yesu di twa da ye no mo amen ye sign da ye no amen ye no mo adane amen wa ho pe ba nyame fa ba ngu yem amen ade bi a wo de ato TV no so de watwera to so me fra dance to so ma amen me fra dance to so ma amen kuma so ade emrem wo Yesu demoka amen kese amen. Afe peja wonsio. Nyame ye adwuma nsio ne bosom pa de ope bi afaye. Yes Lord. Obi di kɔ na adwuma mu, obi di sra, obi num bi di oyare. Awurado bi a wapeja nsio biara. Jesus. Bebi bi a wapeja bi a me hye nyame tumi. Se nsio biara enane Yesu moja. Amen. Nsio no enane nsankyene nsio. Amen. Nsio no enane ayare sensio. Amen. Wo Yesu demo. Afei obi bia wapeja ne documents ode ne documents agu TV na nim photo ade bia me frenya me tumi ni adanse toso amen Yesu demo amen amen the old person din so ne ye bia ye na obedi adanse sabre dia me the 1 hour to ho eye 10 to 11 and obo da ye so person me ne bon pae bo na nyame asem na aba no ohia bibi se nyame tie ya bese no mo se silas ne po asafo no bon pai ma BBC o pese on ne me bon pai me ne mi team no ye free anames na egu TV na nim me nsa ne nyina ofre beba o chena so nyame ya adom ne ye ba ye be bie tatefo no to mama wo de wa dance aba mo am pese mo send no ma dance voice note bia so mo send o chena ye ba ye be bo amahwefo tie na ahye nyame di animonyam na mesne nie mo am tie ye wo radio so no nti na ye bobo no eye 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 no meto so mi no 0557 0557 30 30 90 90 80 80 0557 0557 30 30 90 90 80 80 no me chat was 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 nyame shira upi o Amen. chira same time Yesu ama ye be shia eye 9 to 10 nyame shira na wa wo hwemia o tie me ne wo ebompa ye twato nyame asundwe ene wontena enne me de Yesu moja epete ofio me de odamo nyina hwe rade nsa wa adwuma na o ma nyina ensi